Kintampohene no. I ne TikTok on a hobby safety so. Obidia when him Kintampo high NIB. High NIB. High Banks area, latest school. Latest school. Kintampo. Pimam no. Pimam Agyentadua. Second Kintampoha yetie. Kintampohene ye baako. Ni din ewo ahemfo. Ewo Ghana ha nyina din mu. Se oye Nana Awitty Kuffours ya otoso mienu. Obi ani asase enche Nkoranzahene. Yan abrofo no a Nkoransafo ena chichire Kintampo kuri. Obi aso meko enche yen. Emfa ye nonko da. Na mpanimfo bi a ense omunim nokore. Na bonu aye nti omde omatom a ombese obo kire Kintampo ase. Ebinum kura kire se na esi bodin. Katapo, Chinchimpo, ni ade. Abusuafo said the apimam mede atu dwa no se ne eye Kintampo Krontihene Nana Owusu Pinkra ene otiadwam a Nana eye press conference akasa ache Kintampo man nyina ene nti se wo hwa apimam ya piem na ye de mo awura the principal street of Kintampo ene nti ene se obi pen Kintampo abakwasem obi pen Kintampo ho asematia na wo so ogibre na wo hwe sa program ya ekoso Kwansa Kintampo nkoso kroye ekuo. Nkransa ahemfo nananom. Ene edi saa nsentwerofo nhyiamu yi ebaaye. Na nananom Kintampo man meba ne mranti a mugina homa nsentwerofo nyina. Yedi kan yedi aseda mamo. Ya mamo nkaye anche. Enso mwatimi abeduru akire se esi ani so na yedi aseda kese ede mawo. Senia yedi kan aka no. Nhyiamu yi ye tro se enoma bi kwaso Kintampo ha. Ye pese ede na di. Na obi aso hu ye gina bre. Empanifo se obi to koti no wanto no bi a wose osretia. Amanfrafo bebre wokure mu a omde Nkoransa ne bonofo aye twiapia obi a wonim kwan ofa so ba Kintampo mpo esori a no wo ka bi na ebeye se yebehia titru ye ne mofu asetra ye de Kintampo ho a akoya asase pre na ya kakakra so afa Kintampo abakwasem ho nsontrefo nananom mpese ye ka ni ye ka no preko na enkoya chije bia se Kintampo ha yetie Kintampohene ye baako obia nka no ho ni din ewo ahemfo ewo Ghana ha nyina din mu se oye Nana Awitty Kuffours ya otoso mienu. Biara obefre no ho Kintampohene ana obeye no ho se oye Kintampohene sa nipa no oye kwahunu oye kromfo ewo se yetwa nasuo oye mambofo
Kintampo Nkoranza ebaaye enche kura no mfie ahasani ene akire yeframakom ene ebekekire saa asase yebekoje na mfie ahasa no yatena so no obi asoso sore mbeka nkire ese wotumi bi wo ya asase so de yebaaye yekon edifiri asante yeni tekmafo bebo hye ni nyina akon mu yeni wanchi yeni abase yemeka nyina yede kon betwam a kosi fraw mpo ne yatra enso di fraw be ye hye obi ani asase enchen Nkoranzahene na yeka bio ne se enye obi na bekekire Kintampo kuri yan abrofo no a Nkoransafo ena kekire Kintampo kuri obi aso meko enchi yen emfa ye nonko da na ya na asefem medadwene ho a na madwene kura yem se enkwala na ekasa na wo sempagya uti na wutie bie wa na mpanimfuo bi a ezese omunim nokure na bonu aye nti omde omatom a ombese omkire Kintampo ase ebinum kura akire se na esi bodin katapo achinchimpo ni ade Kintampo kasa no edin Kintampo no eyebono kasa ndi so hoho bia no a wo pese wo kire nse na esi bo Kintampo din no na wo mom na wo ye hoho enye mo kasa eye Nkontampo enye mo kasa Nkontampo enye gonja kasa ena enye dagomba kasa Nkontampo no enye wangara kasa na se wangara ni a ofri baby se Cote d'Ivoire o betena Kintampo ho abekire yen bunu kasa Kintampo ase de a na se nipa kro no ye kai hu se onye obi a kwasi bro ni kan credibility onye obi a se yagini die onye obi a ni bu man na se nipa no ye no nso mu man the can be on say mo asase a yete so no yenim ne fare bai nana ye dankwa mechia obio na mom pese wokai wadwene se mo asase no a omote so no Nkoranza ene ede maamon ya nye mo kapre fi se musum ye nso em ye kan mo enu sa asum no amusum ye no enu nti ne de asase maam se montrase na monkai mamun ye bonu aye ye yi bonu aye a nke ya mamu asase antra so enu nti na ye pese muyi Nkoranza aye se ne no mba bi atena wadawroma ye nka ase ye afiri mu nsem de tosu bio sontwerefo ya meka mmotie ye mfa akakabensem me ho odin chen ena kekere man
Kintampo mra ye beji ye no saa mre no na saa opa asase a ukokon no wakoje ye hunu eko bi amone ye kon ya ne mo beji Kintampo so ewo mo muntwa kire emfa somwe ma de ka bio no so se ene de abeto ye ne se ye de hyewu na ye kwa akosie no a na mo fo mrante no mu binom akɔgye hɔ akenten hɔ sɛ ɔmo man yɛ nsie yɛ de hye abususɛm no no me a me kasai ya me se me yɛ Krontihene no eni na awɔtwe ana yɛmfa sɛ na awɔtwe mu ani me de hye wui me kwa akosie no ɔmo sɔre gyina sɛ yɛ mpene ɛma Nkoranzahene nsie yɛfunu ɛwɔ saa asase no so ade akyi yɛ wangrafo nso kɔ kosie wɔn funu ɛno so wɔn kɔtoto atuo hɔ sɛ yɛmma wɔn nsie wɔn funu no asase no wɔ wɔn me ka ne pɛn muntie ne bio sɛ nyɛ hɔ nko a na Kintampoman ba yɛsie nipa emu wɔ baabi ne yɛsie wɔn wɔ Ntankoro station hɔ ma lima mpɔtam hɔ na obiara sie ni nipa ya obiara nkɔ hɔ ankɔgye wɔn taku anase muntua ansa na yɛsie saa funu no na saa bere na ɔmo ma kurom ha enti yɛyɛ firi ha na yɛde kɔ baabi ɛwɔ ya na sɛ wo begina wo sɛ wo na wo de a na kom na di wo aduane a wonya nnie enti na wo bɔ saa po no enti de meka ama obiara ahu ni sɛ asieye no ɛyɛ mansan nyinaa asieye wo hia sɛ ɔbɛyɛ Kintampo nimpo ansa na yɛsie wo hɔ accident timi si da bia me yɛsie nipa hɔ ɛyɛ mansan nyinaa asieye na nso so nye ɔhene bia ɛbɛtom de assembly baabi a kwa public cemetery bia assembly na hwɛ hɔ nti yɛfrɛ assembly fo saa kwam ginafo ya mo akɔtena se yɛhɔ yi momodin sɛ mbeyi afiri hɔ moba momra ɛyɛ adwuma yɛfrɛ police pani a okure yi mu yɛsan frɛ MC ne nkrɔfo afei regional security council wɔn ɛbɔ ɛho ban ya wɔn wɔ tachiman wɔn nyina mra mu afei yɛfrɛ aban no wɔn ɛbɔ Ghana ho ban nyina so wɔn bɛhwɛ saa asɛm yi na nte saa na egya bi pa yɛn yawe ata so sɛ yɛ pasum dwe nyina akyi no yɛn tena se ɛma obi mɛfa yɛ asase yɛn tena se ma obi emesisi yɛn fisɛ Bible mpo aka sɛ men tena se ma yɔnko ɛmɛfa wɔ japade kwa enti de ɛkama Ghana fo nyina ate sɛ yɛmpɛ sɛ ɛde oyene bi bɛba ha enti wɔn hwɛ na wɔn mmra na wɔn mesi saa na wɔn na ɛkɔ no ano ɛnɛ ni da bia enti saa yɛ pasum yi o ne nso yɛawe ata so sɛ yɛnyai ka sɛ yɛ pasum yi nti obi mɛfa Kintampo kuri ɛmfa nkɔ ensi da nsɔntwerɛfoɔ nananom a moaba mabɛboa saa adwumadie de aseda kɛseɛ ɛma nana Awitty Kuffours ya a mo ahu na ha ne no ne ho dodo no kakra nana nke pɛ sɛ ɔda mpa so enso we nyina akyi no wɔse sɛ wama mɛtɛ baabi ahwɛ de ɛkɔ so a ne bonyo so ɛna kyerɛ sɛ watwe n'adwene
ne nkwa enyina de aba besi se Kintampo kuri obebo ho ban enne ni da bia meda masida kese so ma Kintampo Nkoransa enkoso ye kuro mrante ne meba omo nai omso gina yachi ye pagya ne yantumi a ombesom ye tuatra na nye ya omo beso yensa na yensu yebedi wo manim fi se yebedi wo machi wani nipa chi unhu de wo pe na wadi nanim akohwe ama no Kintampo kuri ewo wo mo chen se ewo yen ye de ye ka be packet ye ka be packet driver ni no na nya maaye ye di je na kire nyina no ye jama wo mo yensu ya hye wo mo bo se ye nya kuro atete apansam ya hoho ababeji akenten so nye sa kuro ne ye pese di ja wo mo enti se ne wo mo ta ya chi yensu so ye bedi wo manim ya damase bebre